Paulo nwoma a ọtwerɛ kɔma Tito ti baako. Paulo, Nyankopɔn akoa ne Yesu Kristo somafo, ma wɔn a Onyankopɔn yi wɔn gyidie ni onyamesom pa ho nokora no nimdeɛ. Daa nkwa ni da so so. Nkwa a Onyankopɔn a oni atoro no di firi teteete hyɛ bɔ. Na ɛbrɛ esemu, oyi n'asɛm adie. Asɛnka a wɔnam yɛ agye nkwa Nyankopɔn hyɛ so de hyɛ me nsa no mu. De kɔma Tito, me ba pagyidie korɔ no afem. Adom, mobrohunu, asomdwe firi Agye Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu, yɛn agye nkwa no nka wo. Yɛn nti na mede wo migya Kreta, na wo asiesie nneɔma a aka no pɛpɛɛpɛ, na wo asisi kuro biara so mpanimfoɔ, sɛdeɛ mehyɛɛ wo no. Deɛ ne ho ni asɛm bie, oyere baako kuna a ɔwɔ mma gyidifoɔ a wɔnte ahohwie anaa soɔden ka wɔn ho. Na deɛ sɛ ɔhwɛfoɔ ne sɛ, woni ne ho asɛm bi ka, sɛ Nyankopɔn fie hwɛfoɔ. Ɔnyɛ ɔhopɛfoɔ, abufufafoɔ, ɔsadweam, pupo, anaa odifudipɛfoɔ. Na mmom ɔpɛ ahɔhoyɛ, ɔpɛ papa, n'adwenem te, ɔtene, ne ho te, n'ani ka ase, ɔsɔ no kwase no mu sɛdeɛ wɔkyerɛɛ no no. Na wɔtumi de nkyerɛkyerɛ pa no atufo, na wɔyi akyinnyegyefoɔ atɛn. Ebisɛ ohu sɛnkafoɔ ne naadaafoɔ asomwuyɛfoɔ pii wɔ hɔ. Ne titire no wɔn a wofiri twetiatwa mu, a ɛsɛ sɛ wotua wɔn ano. Wɔn na aniwo mfa so nti wɔkyerɛkyerɛ deɛ nsɛ, de dane afie mu butuo. Wɔn mu bi a ɔyɛ wɔn a wɔn diifoɔ kan sɛ, Kretafoɔ yɛ atorofoɔ daa, mmoa bɔne, akwadwofoɔ adidifoɔ. Adanseɛ yɛ nokorɛ, ɛno nti yi wɔn atɛn ketee, na wɔn ho ayɛ wɔn din gyidie mu. Na wɔanyɛ aso amma Yudafoɔ anansesɛm, ne nnipa a wɔdane wɔn ho firi nokorɛ no ho ahyɛdeɛ. Ade nyinaa ho te ma wɔn a wɔn ho teɛ, na wɔn a wɔn ho aba fi na wɔnnye nie no deɛ, hwee ho nte ma wɔn, na mmom wɔadwene ne wɔn ahonim nyinaa ho aba fi. Wɔka sɛ wɔnim Onyankopɔn, nanso wɔde wɔn nnwuma pa no. Wɔyɛ nnipa a wɔkyiri wɔn ne asoɔdenfoɔ, na wɔmfra mma adwuma pa biara. Tito nwoma ti mmienu. Na wo deɛ, ka nsɛm a ɛfata nkyerɛkyerɛ pa no. Nkwakoraa ni so nna hɔ. Wɔn anim nyɛ duru. Wɔn adwene mu nte. Wɔn ho nyɛ wɔn den. Gyidie, ɔdɔ ne boasetɔ fam. Mmerewa nso mu wɔn bra sɛdeɛ ɛfata nipa kronkron. Wɔnni nsekuro. Wɔnyɛ asadweam. Wɔnkyerɛkyerɛ nsɛmpa. Na wɔde atema ba adwene mu ama wɔadɔ wɔn kununom ne wɔn mma. Na wɔadwene adwempa. Ahwɛ wɔn ho so. Ayɛ wɔn afiafi yie. Ayɛ adɛɛfoɔ. Abrɛ wɔn ho ase ama wɔn a wɔn kununom. Na wɔanka Nyankopɔn asɛm no ho asɛmmɔne. Mmeranteɛ nso saa na tu wɔnfoɔ. Na wɔnwene adwempa. Na biribiara mu no, yi ho adi sɛ nnwuma pa nhwɛsoɔ. Nkyerɛkyerɛ mu, yi pɛyɛ, animduro. Asɛmpa ɛyɛ a wɔnya ho asɛm bi nka adi. Na deɛ ɔne yɛn nya no afɛre. Ebisɛ onni yɛn ho bɔne biara ka. Nkoa nso, wɔmmrɛ wɔn ho asɛm a wɔn wura no. Wɔnsɔ wɔn ani ade nyinaa mu. Wɔntuatua nsɛm ano. Wɔnnwɛm nneɔma. Na mmom wɔnyi nokorɛ pa nyinaa nkyerɛ. Na wɔde ahyehyɛ yɛn agye nkwa Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ade nyinaa mu. Na Nyankopɔn adom a ɛde nkwagye ba ma nnipa nyinaa no ayi ne ho. Yɛne yɛn, sɛ yɛapa musubɔ ne wiase akɔnɔ a, yɛmfa adwene mu teɛ ne trenee, ne onyamesom pa ntena wiase bere yi mu. Ntwɛn Onyankopɔn kɛseɛ, ne yɛagye nkwa Kristo Yesu ahotɔ anidasoɔ, ne n'animonyam ho yie. Ɔno na ɔde ne ho maa yɛn, na wagye yɛn afiri mmarato nyinaa mu, na wadwira ɔman bi ho ayɛ ɔno ara ne deɛ, a wɔbɔ nnwuma pa ho mmɔden. Yɛnum naka, na tu ho foɔ, na yi ho atɛn, na wode ahyɛ wɔn yie, ma obi mmu wɔ akumaa. Tito nwoma ti mmiɛnsa. Kae wɔn, na wɔmmrɛ wɔn ho ase mma mpaninnie,
ni tumi hodoɔ no wonye sitie wonsiesie wɔn ho ma adwuma pa biara adwuma pa onni obiara ho nsekuro wonye atutupɛfoɔ wonyo bɛtɛɛ na wonyi ɔdwo nyinaa di nkyerɛ nipa nyinaa efisɛ yɛn so aka ne no ne yɛ nkwasea asoɔdenfoɔ nipa a wɔfonfom som akɔnnɔ ne anigyedia ahodoɔ ti ne bɔne ne nitan mu a wɔn ho yɛ hi na wɔtentane wɔn ho na yɛagye nkwa Nyankopɔn adɔyɛ ne dɔ yii ne ho adie no emfiri trenee mu nnwuma a yɛayom na mmom ɔno ara ne mmɔborɔhunu nti na mmaa no fa awo foforɔ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ so gyee yɛn nkwa ɛno na ɔnam yɛagye nkwa Yesu Kristo so hwie guu yɛn so pii na wɔnam n'adom so abu yɛn bem ama yɛayɛ daa nkwa no anidasoɔ ho adedifoɔ ɛyɛ nokwasɛm yenum na mehwɛ sɛ wohyɛ mu den na wɔn a wɔagye Onyankopɔn adie no adwene sɛdeɛ wɔbɛbɔ nnwuma pa ho mmɔden yenum ne deɛ ɛfɛ na yɛma onipa na nkwasea chinyigye ne anatoɔ ne kunsum ne mmara ho akasakasa deɛ twe ho firi ho efisɛ nyɛ ma hwee na ehunu nkyɛmu fareba a wo akasa kyerɛ no prɛko ne ne mprenu no pa no ehunu sɛ deɛ ɔte saa no ne tiri asɛe na ɔyɛ bɔne bu ɔno ara ne ho fo sɛ mesoma Artima na Tihiko wo nkyɛn a bɔ mmɔden bra me nkyɛn wɔ Nikopoli na ɛhɔ na mabɔ me tirim sɛ meekodi awɔbrɛ bɔ mmɔden gya mmeranimfoɔ Sina ne Apolo kwan yie na nhia wɔn hwee na ma yɛn nipa no nsua nnwuma pa ho mmɔden mmɔ nso mfa mmoa wɔn a ehia wɔn na aba ammɔ wɔn a wɔne me wɔ ha nyinaa kyeakyea wɔn a wɔdɔ yɛn wɔ gyidie mu adom nka mo nyinaa